all day in court. Wow, me pramai. Mammy, Chibranim Kakra, that's why you had the Mudu. Say, what was him be dying? And Naka Cranny. Said ye bear I have phone or more near Tiffon Betsy was seeing Bonitofa, am I? Yo, Madame said, Sompa FM. No palm, a Jumano, I was some pat, passively. We are me who say, or some papa. Piao, sunset. Media somebody capo dane, baby. I said you see us some Troca. Emma, and until I done a fair quadrant, so I was some no he been some. The Quasimini, Cass Capra Metriano, a Bursa. Also say, now I adding. Now, many a bit me ha, Medebaya, and I know Memeneda. Just say, me free way, now same BSC. Also, now Quabrans one, as MC Fiadano, or my buja, a bisan say, a cassay. Then a bushing of one son so dear enough, and was so a bit to escaramame. Intimate so many yaka, Sanya went in a make us a Christian tea, and then a yakanti, make a chap, and say, oh, mamma, Quanam Cobusano. Maybe I know the Abahadia, meaning. Intimate one in Chairman, as I saw me what I'm class or Sabome. Dabe, and I know I'm say Fiadano. And so once on a 100 case, he say. The assassin, Mammy, I don't walk, yeah. There be quite a business, Aquabra. Media Samna Quadane. What say? Some puffle. Na, Matisia so bushing for a cheshire. Wa call every crown and buy a wubusa fish, you say, Missicano, Woodiaba. And also there be, and I call on a friend up so there be Namidia Media Bedan Monty. And here, men could be silent, be an edge, I be crying, dear Manoa. Now, only me, I be woman behind, meet him in another, no, dear mammy. Timocana Sequabra. Near so say, or bushing for a treasure, see a Chiescano, and the amount also this kind of bremo. Maybe an area got to baby a jar. Media Samana Quadan or say, Shay and Mamma, Hanos, I perisome, Boatan. Timpani for 1 year, Buana for. And I just say, Omoji, or Jean, Omoji Matari, Mamma, what the coin, and I'm afraid we'll run out 100 cases and say, Me Panacho, Quabrans, what is Canaba, no, say, David, I feel no so ticket more. What dear day, whatever. Until actually crying me pan, and I make me friend, what is Canamubi, I day, Abba. Let us say, be crying when you see, I mean, say, and Quebec saw the baby. Na said the name so much ya because mama ben so say e be a dandy do no first kana ma e dandy de enya at the papa no ene hu suro because we de nakọ baby bebrebe police station me de nakọ e ma wa sa twa no kra de police fo ba kire me say me ma benefia be wia ne na say to already e kwa de ma fa so de me da mase say we can say osompa fo mo ye modwuma ye de eyi na iska no kwasem ni enu achi me sa akọ bob sia kra e de tua boy na me kofa na ne manaka 30 million and no the interest me to farm money because of some yana me dey man sika sign na e wo kwabranso wa na ho me ka scan me lolo fe wo gitomo wo hene ahemfo nanim so de na be ka ho ayi dey am nti scan na so de ma me 18 million 400,000 mama hey o ma yanka bi me pa cha me mo aka bi me pa cha wo mate da wo ba ya wo be kasa me na nye se na wo kasa na hu fi adi scan na banso wo kasa nso asesa Yes, of mommy, prima. Now, me and Cabby crow me. Me buy na me ne ko ba bia me ne ba bia me ne be ko bia me. Ada wo ba ye no me. Sama to aso anu ho. Mami. Hey. Ma to aso anu ho. Mami e. Ada wo ba ye. Wasem wa wo be kan ne din ye adwuma. Me pa cho. No kwasem ni. Mami. Hey. Mami o mami ga say. Tie bi. Mami o so tie. Ye tin won ka so wi a. Ada wo ba ye no. Wasem wa wo de ba ye no. Eso adwuma ne ye. Wo se papa ne do ka 18 million. 400,000. One ka 400,000 bi a. 400,000 go so. Entina me se me ba mbra. Ada wo ba wo ka se video no da ho ye betimi abachi no. Me pa cho. But book no ba one ka sa so do ka 18 million. Me se 18 million 400,000. Ene bia man tie ne ye me kan. Man kan. Ye tie ne ye. Man kan sa. 40 cedi. Miss 18 million 400,000. Mami say wa. Mami say wa ye nyina ne wa mami wo ka 40 series bi to 18 million. This is Sompa 93.1 FM. Say 18. Ye no say 18 million. 18 million. Na me no tie. Mami e nyabotre. Ne mate ne say mami ne say. Obi na dia de be jam me. Mami say na wo tie. Da wo ba anyi say na wo kasa.
tiana na sika na ba na wo ye wo say ya bi sika na ba sika no so me nsanso mu Mami me pa wa je kura na me nsanso mu mami sika na ba no nte sa se fote Ghana ya wo kan ye mami ye di bedi wa mami so wa mami prama ye abrantie won fra wo say sika na ba nti bra nya no ti na ba ye sa wo fra me say me bra juada yes wo say ka wo fare kwa branso wani fie akwani aba no wo bebu aka ho ti anu na wo de ka ho na minim anu na me mate ma boro kra do e boro 6 million ma me ma hwe ya mo be kire ye nyansa pa adwuma ye yi mu me nkire mo nyansa o eti baby akukọ ye no wo mutimi ji sika ne ma madam madam me kura no kyasa madwuma no me de agija nipa bebrebe ya sese boy bia wo sa kofa na niema ada na obaje mo ne niema wo sa kofa boy bi so fish ne niema me de akoma na sama dawro ma na sese wa ma ye ntimi nkoje de wo ye ne nti abije mo frɛ papa kwabranso wa ma ye ne ne nkasa na mu de mu kire ni penyansa papa me kire onyansa ma de wo ye no ma me wo ye ne nwanwa wa ba se ni padu ka 18 million ya ye de aje usika ma wo se me kwa weke lol fa me go na wo de aka ho ene de wade atom dada nyesa bia me da wo ba ye no yan kasa asem no me kasa kura na wo se kwabranso aba enti won fa ntum ene ti afa na enti won fa ntum ani ma enti ma me 40 cities na ba wo de yi sa de na nyame de wo bi na de na beja me yo de beje 18 na ma no wakoje 14 why ewo ho mate wakoje sa 40 cities me wo ba wanka 40 asem hello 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 insu ya lobi hello ye boy ahomode si ebenya ye papa kwabranso wa yo ajanso wa ma he ye nan no na wo ti say awrade adom ada na ma me pena man se na no oba bebo ama bebusu asem a wo sa hodu no se oya wo bebo no ma me nya sem bisa no wa me busa matem de wadawro ma papa wo busa be say me de kana bremo ana me si nyi wono na se obebusa me omra mo ho no no magye wo wasem bia omra mo ho efrise wo betima gye anko afa amre mo ti anu na ma hodu no se obebo no no nti omra mo ho no mo aro si ka wa bo nyina me de ka no ho ana so sei ana me se o timi nka sa njire me ka ben wasan abo minim pa cho ejanso a woni ne ntam no sika sen na wo ho e pa cho si aka 3.4 be anti da ben na wo de beba e pa cho na no me ka kire producer say 1 month sama 1 month ye bonya me pa e be duru onum na me saka be de be ma no e be duru na saka ejanso wa so when it is an 1,500 na ade abey 15 million sikada dem Sompa FM it's a 15 million sikada denum yo me da se pa ja se wa ma sem ya ye mla ma yen na se de be na asumdwe be benti de aka no mesrew bo homodin se bi de so wo mu kura na wayi afiri we na wodon tena ho why matenu nyame nka ho no ma de wo ye nye na ya na wanya botere kakra why eno nyame na meni abotre ono na eni abotre o me mu nyina ma ye mpanifo me ni poso ha mo enti me why mate fache me ono so de be che na sumdwa aba why matenu sibibri yo ma me praman se de aba ni ntini ma fire no beja na abekoso de afiri meniama menimu de wo hwe kura na chese kwabena waje 40 cedis na tum to obetua ma why ma praman ante praman ye na ye tie so to de na ne ma waja atom menya ton wo da so ton ba firi ndie wajai ano de kura de menya emfiri piem wate ba bia wo fie na duro no pressure wo ntimi kwabranso wa wo de me ka sa de process for obecheme koto na sa no de atwa mo ba ha call de dade eno wo ba ha call sa de process for aba so sa no de okwase sa ne na asen no so de no so na no de ni wante ta me niam na obasesa aye
kwa wo so wontu yes sa se wo de mra ne share won se eniema no wa mesesa wa mewia wo na wo de ma no ti na asan no ni wa akosesa asare de no ho eye twa so na many poso me twa tro da me ka bia me nim se no kra na This is Sompa 93.1 FM. Ohini medase. Mame. Mesrewa mede afutuo kakra bi mawo. O kasano udi kan ka se Kristo nti o koye no o ko ni fie. Na mede bia ya na me ka se mi se Kristo de he na ya na Africa fo ye kana se mi. Ye kan Kristo nso boni a ye kan I don't know. Ye no ni Kristo ne enko ye nsam ni Kristo nko wetimi wakame time niama basa bebre enso so ye wia ne asaka Kristo nti adenti na ya ne yisi Kristo nti no wahunu nti mame medie obane me eda wo ba ye gi wo feso efeso ne ye gi wo se ne that day no kra ye nya te mama wo no dana wo ba ye no mame kra me ka se mame baby a waduru no kebeya nke jai man kwada no na omonye adwuma no ne jai ne mafiri nanso so enne se ne ma atwam se Kristo nti dia ne se na de atwam na atwam ko eni kwan se nka ye san ko ye chi kofa enne wo ba ye na se ne ma sisakranti misra o maame se sa die wei wo de wura obi fie se bi ode wo kakra na wo de esu se wura ni fie akoma se wura ni fie de tie bi amame wo be atake wo enu nti misra wa sa de wei de sene enam ye so na wakofa sikai twitwi de ne bai na kakra aka ne beta so aba ne de anka maame owo me wadawroma jai sa eniema ne nyina na se obi betimi atake ebi anada kode na nipa kro na me holu na mama watam bibi kra e de aba bebo wadawroma ntie da ase na mesesre sa manfo amutie yen soso mu amunim se Kristo nti ene niema ebi wo wa yenye ene me ba ye di ohini busa mi me se mante Kristo nti mante enti nipa ma o se ma o yes nya o yes we know enye we know. Don't be Christo nanso so who pretend to be something else. Yes a Christo no emre mu odin no betie mu afre no but onye den oma enti ema ye Christo no enye Christo nti ampa ohini ni medase ya dase bebre Auntie Mary yo ohini ni medase ampra man eka asante force eka yensu hye yenumu a ye de edwo yesan so kasa eduro beje wa atrema kasa dodo emfa hwe ma ofri de okai a wakasa mu bro ni mu holding ni ade se bibia ama o so ho bibia ama ena wo de ba ye nyame adom ene tumi a ode ama sompa judge nti papai ede emu 15,005 million ode aba enka me expect senka be mu ani ajepa na wakoma aye dey atọ yam because the aka no kura de kamesre se ode beba de ode beba pa otie yen ahenti kasia no kura ode aba na ketwa na aka no no mfa ma ode beba pa ba unsaka se sika we ya mesre se yi wani free di aka no so na ye mompaye na bosome na wa hye yen no enim se free ho ko no braha aha na bebisa men ne papa nya hwe ye bio ebe ya pa se de we nyina ti na bia 3,500 aka na chi no ensam foforo be sa dey asore mehwa 400 na da so ni hia o pa ba enya me so kasa kwen na amo emu kapre kura ama enti yesrew se kawakoma to yem na de ma we wo de je ne fa ne se de aka na yenso hye benum ama na adwo why na bibia entuto edin na de efutu e de ma wo se oba brewa abedru sa bre bibia be ma wakoma bibia be ku ntam ni jaye enti na broni adwuma mu na edru mfie bia ye ma ye koje ya home ewo adwuma ye kitikiti ye mu no
eni ntidia na bi wo ho a ede akoma seye ne pressure beba wo so a yesra wo se jaye na emwa na emfie kakra ka etimi nyini che na didi why na te obre so aba didi relax home o sori anu ahwe tv no ayede no ada why man bra man yo ya da se oyini difo judge yenyina ye tie sompa ye maame onsusuma na koma enkosoro yawde wunimu ofa man no asem de wura mu too much but eno so mo apomuden o hwe eska we betu ani no na wanka so sa akobọ kakras na sa susumo wa komandi akire ana sɛde ya haisi ye adwuma no nye ba bia ntimi nye ne saa o ebi won ma sɛde wosika wotwa kwa police for kra akɔdo wo kra nyi eti nyame adu no aba bedu no ma susuma yawdie emla wu mu asɛ tan bi eya ba mu nye ne saa ene fie na wokɔ so kra no uni tumi sɛ wokɔ wodi asɛm na bedaye ye ni afa fun ni afri nipa no ene ni nipa ne kasa edili enye sɛ wodi wasɛm ba na wokɔ ane ye gya kyedi o hokɔ ne na kɛse unim kwa fa so ya sky bread ye jajo unim kwa This is Sompa 93.1 FM. kwa fa so eje obi eja pade de man ye ne nim se e bebu yetuo se e bebu yedua ku yen se e be kese yen se e be ma boys aburu yen no unim hwe e ka kura ya bo lord fe ya bo 17 million we ha ne fe so wo ba obi anya otaku enso so bu ofu ye kase ye jeje kura kasa o me so be kasa me dem podi machine muntum boase ayesa mo ba yesu no ebe kunko yanim iba yenye ne sa mumunti ne yebre before e kasem bi akora ni wa me metena so what I say mumunti ne yebre mami ado ye jeja dane ye fena na dwoma me na me o say ai na munam no ono so ne yem hihye no sabi obi ni oni kunso ho na ne yem hihye no oda wona yesu ye obi yire ne yen na o case wo ye di echi ne nyame ado 15 million balance of 340 what kabe kade ni gie na evidence abo say ye won mama fo sika kam misrawo susuma wakoma wei enkwa no ahwe ni ya 340 no wahwe ni ya na adiasem kese di abro ni bi ya ufru mu na nyame mle ni pa 40 ni ko na ha no the way 40 no agade yakopo me di manu sintima siro bebre nyambotre ni akoma na esutwe ya obi wura mi mu na mo na wabome no esei ukofie okohoro no no horo bi odo kwa kwere yo abusia mam se wa sika ni 15 million pa charge na bo akiri na fama maame no mai naja ene gidi enti aso pani diskema sofa no wabo akiri kwasem sika na sese panti o se akiri ni mi oni obi odi dwade se oni dwade omo ya diska se ba ni diska banka sa Sompa FM. 15 proni be na akiri me se o pese unya ska da bia masika tiri nyina nko yo eye fama no ono anzo nkan 2 million 4 million 6 million 7 8 9 10 Mutie sofu mame premaini ohini ni adazwa obie tie o 13 14 15 awo jewa kana mabɔ no mesra ma amonten firi mu ma me dabi enye sawa odi eje why na ha ne ebe tsika firi yo nti ebeja akwan why na me hira yo kwada obetimi asɔre yo maame praman wawie eja ne kwan ko aka ne 3.4 no de ebrebechi odi ba ebe frɛ no abegini sika ye koye second feedback ye baba yi wo kwotena obi nkyɛn a akoye nsempi mu fa sa video ni ntoso ne nka ye free atina Evelyn ye me babro ni won te say maane so ana wa to ba ha awo we pira o maane so kakra me pa cho Evelyn hwe ye wo Bible ye wo bodua ye wo Qur'ani opede he agenda vai mo me pe babro na de adro hia urade asem peja aya me Evelyn
I am Evelyn. Asema me ken. Asema me ken. Here urade moa. Here and the moa. Onyame boa me. Because we dey no be na dia wow na de wo ha enamunti. Order in court. Evelyn, ewie ya wo maame wa bebo mabo ye de na ha wo ba fef. Ewie de boko. Mensu na se wo ba bisu no pa chew. Akosu edu fia aduane abre me mama fa semu bi me ame. Na me wi ame so mitumi te kakra ni. Na wo bre. Me pa chew bre. So ho so nsu. Na to bo ase ha kasa. Mam pa chew ewie de boko. Na me ne maame na net. Na yare ball. Yare ball wo maame. Mbachai. Nti yare ni mu na ofri mu. Ti e ba asa no. Na ka me ko. Na me yeseni asade ya metu baha. Na makotena me na ho nkana. To no so me fe na me de tu nanim no. Oje me fa so. No si metimi aba. Ti me koye no me na no nso. Yese o waya abelewa. Na me ana na me ye bibia e ma no sorry anopa na me di meti ahwe makodi pa se nsuo krampo a na me nam traffic mu na me ton se na be ya menye bia be fie ama ye nsuo di ye nsa akoya me nti me di mu ana dako bebe ya me kwaji nsuo no ma me na ya oyi mam no ka kire me se ohwema se de ma ho se kikan sitie na Ebusia edi hu ya obebre nse sound no ha ye bayim e de na sembe dan ye se woni maame bi ye adwuma won kran otonsuo na obi na recommend no koma maame ni se o meye store adwuma ko wi ase se maame ni ye lesbian ene na deda de edi kan de drogu nsem maane na da ma emu nsem no koye deja na trending na sa tiafa baby my say maame ne trending 93.1 FM se wode ne ba ha no ti pese ne ye ba no di enkomo eti se manya na line so aka moma ye ene ne kasa na maame no emse wo hu sa kra ndi asem na ba ha no maame no so epeso ha koda no FM na mutie so for maame premai ohini ni adazo emsa kra na kwakra no kra eba na bibi na sesi ne kwan na yese o mane hayen ye be frɛ no eti misre producer se manya Evelyn wa homa no so a moma ye ne nkasa na ye musa no de yesi wo mo try no ye nyana mam se wa de aba no no emsa kra ne se maame no e tretin no sesi na ye pɛ no so call no nyanto tide na mo kafa ho. Yes, our story na kratan. Na wuni ha. Okay. Ene me ha ho. Auntie Mary. Me de na me wa ha na. Threat ne de obe threaten na anti em say na ye ka bibi kura anti last kura mbisa I be no so wa around. Ye mani ko pechi baby. Na osa ko ho de a threaten ne de because e suma se ade. E na no ne ne ya abeda pampa so na abeda bedwam eninti no yesra maame ne se de tie bia opompe o se bi bible class bibia ni wa hinta enye de enadi adadi awie enti so abeda di awie na akwala no gu nso gu nkra ende send ya straight obia nim se ono ena aye eninti mesre se je de tie ne yentu akwala no fo na baabia owo no omo ne ho adwa yie na afa nso nka onfa ne ho nso nkoja police fo na omo mfa ne nsie na ema bibia ena di nsi eda adi si wie a ene de em say opeso odidi na oda de a enya de a obetemte na akwala nso onfa ne ho manyame because ya na omo ka asem bi say me the first ro na anye yam de be fa ase omo te sa na ya na omo deal with certain demonic powers eniti or the fa honam a onim se no ho be kire no na anhwe ya na or the akofa baabi pese obedili with the child eno nso de yesre awrade se awrade ma ne bambo enye de ento akwala no so na onyini free saati bie no mu na onya ne fa ahodie judge medase yodifo Judge, Judge, mama, I know. And just say, one more mraso Ghana. Oh, Ness was a pass at Chidias open Moja Dodua. you didn't see walk it here, dear sense. You didn't film.
wakɔ yi obi ba deɛ nte sɛ maame ni wura fi yɛka na mede kɔɔto bɛwunawuna wɔ bi kɔɔto wɔ ɛkɔ a nyɛ nipa de gyina hɔ yɛyɛ nti na kɔɔto wɔ hɔ ɛna maame ni so hunu sɛ abɔfra no ɔde ne ho agya ɛdɔm ɛnyɛ baako o akora no wɔde ne ho dɔm ɛdɔm eti ma akora sɛ bi ne ma wura kora tia ɔma wei ɔmo kyekyere me ɔmo gyaa me a me ne maame ni bɛkyɛ ayam sɛ akora no bibi ti no akora no a yɛto nkra wei ma maame no sɛ bibi ti akora no a apolitifoɔ ne sogyafoɔ bɛkyekyere me ɛfam to deɛ bɛɛ 20 years anyɛ saa maame no yɛne ne bɛkyɛ ayam because obi so na nyinsi abɔfra nyinsi no saa na teɛ bɛrima so so na ti ababaawa akora mu ɛnyɛ ɔbaa eti sɛ maame no tumi ate ababaawa no akora mu a na sɛ ɔde 2 media wura abɔfra no mu a you can never touch you this girl again wotumi nyɛ saa de no biawu but this time around akora no de ne ho bɛdɔm yɛn a yɛgya gete mu a yɛwɔ difo pɔkɔbra yɛde akyire wonti fa nsa ka no ɛwɔ m sɛ wɔbɔ paa de yɛ yesu so yɛbɔ pa di akora no akyi because Ghana no sɛ womia w'ani anagunkɔ w'ani mu a akora bi anasɛ deɛ sɛ bi o wɔnhyɛ da nim nyansa no ɔbɛfa wo ntoma pa de agogo agyanabea enti yɛmma bibi bɔne ntɔ abɔfra no sɛ wɔde gadefoɔ de ɛkyɛ sɛ yɛnkyɛ abɔfra no nko no ne yɛgu no nim asedeɛ a ɛneɛ afei de yɛyɛ ne yɛkasa yɛbɛsi fam na yɛsu so yɛdi akɔ no akyi yie na yɛmu nga mu ɔdaa bi da a yɛka no fidie wɔ so sɛ ɔ sɛ obɛdi abɔfra no wu a ɛne yɛsu so yɛbɛhyia no kama yɛnyɛ ne saa because abɔfra no sɛ bio wokɔ serɛe sɛ ɔne abɔfra no bɛtena na wankɔ sɛ sɛ ɔba bɛsia ma me panyini a sɛbi mpɛ hɔ asɛ no ɛkɔte nkɔboa mu ɛnɛ yɛ man dɛm nti fa nsi enti maame no hwɛ yie maame no ɔda a wɔne sunyɛ sɛ wɔhwɛ yie anyɛ sɛ asɛm kɛseɛ ɛna ɛbɛto no ɔgyɛ anyɛ sɛ asɛm kɛseɛ ɛna ɛbɛto no sɛ ɔsɛ ɔbɛdi abɔfra no awu a yɛso so yɛne ne bɛsia ni botubu valor to valors na kanisafo emetrase 0554931931 0548931931 esi ensu otopa anti wa obetom bia ebefa o na yebɔ mmɔden asɛ course of the show yebenya yeba no na situation no ankasa wa ma yehunu na yeso ehu anamɔn a esese yetuo na yetumi de boa akora no 0554931931 05489319 Hello. Good afternoon. Afternoon, din baby akasa free. But mama ko sa free food. Yo yanko. Mama no no order carrot akọ iso bi ba ni tu. Ama ni tu egbe yi na. Yanka wan samu ye no san so check. Wan kan say na ame so wan kana na ntuma ntran kan wan ye ye ba tu place oga. Eba ba tu wan kan ho. Na da se. Eda wana say. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon me do ya si udin baby akasa free. Me din the anaconda me free oti region. Yo anaconda tie foti. Kura ye friend abotu ase tapa abotu ase. Me boma boso no medjuma pa amoye. Na ni ewo mu ne say e me say me show program ne bebre. Na bodua ne Bible na ene Quran na uka say obi ba ha wodi sue no. Na bodua no sebi o me tell me tidu ko say bia na tumi bia ni mo say na nche bodua de say ko twa na da hwe ni nti wo se mo pe ko bi tigari bi na me ni pa no so mo wa no say wa na bodua de be de akiri ma age ka bodua de ko na nche de o twa no bodua da hwe ni wo afa ko una unyi ni a obi de wagidi why obodo nya menye juma yeda se hello Pacho din baby akasa free so me kaza sia sama kase yo waja enko Pacho eta fasene media mu da maspa boa ka me mai akini na so property menya mana media mesre na ni me disa pro kina wa petro
Hello. Good afternoon. About him, I didn't baby I can say free. You didn't doctor. Yeah, the Martina Munduma family. Mamma, no. Don't me, I hello. Hello. Pacho didn't baby I can say free. If I tell me, you come at me. Of money. Yeah, Joe. What I want, the Pacho, Mamma, no, or we didn't make me up and have some capano. How do you know? Hello. You bet me, Akasa. Mamma, no, after me, Nim, the hand of a prayer. Don't say, I don't know about it, and no one better than say we are serious, any person. This is Sompa 93.1 FM. Namia wa du wonya ka ka dia wo nyo bia ya obi be tu tru mu ko bo atwa ko na o ma na ya ode tie na obi tie ka o tie ni tie san ka be de ai ya ka ku ko bo tie ya mo ni ko dia ma na atwa ko ni o ntimi ntu ya na ya wa du mo wonya dia ma na tu dia ko anu ntu ya na ni ya adwuma ya da se wi ase de mpanifo asem o mo ka e bia no kore wom se aboa no china ni sunko eti we no ye de ayesua de ai oba na obi de o ka me sa asem no de be ko ba bia de be kro hello aji se dia hello mama ambushi me de hello udin ba bia akasa free hello me e de na bo chine ba bia na bo ntiso ne bia bia mu life yo ya damase yanko na oni bibi ana kan yo nsama hawo nsama ha pa anse nya Bible say ka say nya me so mpa bo bi wo man su jan ko pon ni se obi ko he mi hie ni nyanka na se bi abofra ma me ewu aja na wonya no so bo somwa na o se ko ti pa so ni na ade a se chi wadi e bo man akona na ti mo atwa na wo sa be tanse no pa ma anda no bodo mo enye mo ko ama me na mo ko na mo to no mo yina ya don yina so bom pa ma ko anse bibia nse kire ya bo ma me gwa ma no ene ni no nka no na ma no me so a na me da breda aka ya da se pa hello because so asemo mpe ka me mo kasa off le why me pa cho me the production line be to so sesi ana wa frɛ why na on frame me ayi asemo na me ne kasa offline yo me de to so ebusuan for frɛ ni si yɛnhwɛ na doctor nso emedi nkomo kakra na ye kwa ye be ya pomudin hu ya yen me pacho production line no na da so bra frese si a na sembi e wo ho no frɛ na ye ne wo enkasa Dr. Kanisa watransi de se de ne nsuo tutoi utimi se ne manyina dem no Father's Day mai ya kyerɛ ability sanse yanom Kanisa am ye watoye yakosua kuma mu adwoye safe form emu kuro nyina wu na mu sin nyina fifi ama yatumi abu ahia wo mama hwese de ne doctor ho ayefe no a tumi se ne manyina di adanse papa na ho te sen yanso ya wo ye pa enu ade nyame adom but on the enu me obi busa am question bi na me ka kire ni say o say adentina edu Father's Day a yente ho asem na Mother's Day ye so an kankran na me ka kire ni say oh kremoni aye ni Kristo ni aye wo ha de he na eba very simple wa fatu wa na fatu but enra de so mpa de ye de ma emema fili ye Father's Day program kese pa won kransa me send messages emma nkofo 250 yo emema 250 ni party na respond yo emema o mema su no nti sanka ma be 250 na me send ye no ebia menyemu be 200 on respond nti sanati me da se nyami hira Kanisa Herbal Center na ene yanu madi ahye we eye nyoma hodo bi edu kru nipa yemfa ne ba ku bi enmewum enu ani nansane de nsu start to obeda be sori no waposo ayo mememre waye boho mesre wa wadaroma ye ma otibiti bi pe Kanisa bottle ba ku si udem si table so ti office de obeya ni se onum ni ti no ana se rubber na ehye so no ba kwa na pa wi ani animre a obeda be sori no na honam eye wo ya waposo ayo mre wonumu ato a ontimi na unna yie no obesole na ko kama very simple na enra obi bisa me say edro ben no na edro ba ko ne timi sayade bia na ye dwene ho aye ndam se
we dudu enubra mako 24 ebi ye buru ebi yesi ewo ena ebi wo ho a ye twen mu nsuo echim na ya twen mu nsuo no e de egum na we dro na nkasa no nyoma ye ne se yesi ye betena fidie so aka wo bekasa adaje be boye eni ntina ya na ye ba na yeyi mu bi yeyi na poso na ya boso ya kire wo se o edro no se umoja ni nsuo entimi ni umafurusani ya nom na beboa na wanso num a wo ani ne wadwene mu no unum wi a wo behu se papa na asem o kan no nokore bi ya bam na unum ukoso num a ho ato ene nyame adom wo mu a ensuo tuto ne nsa yi ne tititi anansi ta che no wonum kanisa eko ama odi ho adanse sabi de bia na no me ka kire mu se maami bi a wote abrochire ani papa bi a odonso ntentem nokre wode eduro friga na yen ye duro ba ko pa onom ye no ene onu kra timi ka kira manfo se ya munto bi no na kanisa ne ye eye omo ba no mama ni bi abrochire fosrade eku ho eye titi eduro ene amaman me ana masama me kan se memfisika ni bre sabe obi tikem na wonam fo ma no nche so wo chen dabi ni na mo nsia da ho ma wo bewu ntim fisika ni bre so enka ngire wo nua se wo eduro no yese na enya kura na chinchin a wo kire se wo nkoto no obi timi fra me se masa ebeya ko hospital na yen check wo ye check ni hu se e bia ni o mase na ha wo dia otobi no abeboa hwe ba ma wo taduemu wodun so ntentem ya na wodun so emu ye wo ya wodun so awtum se nsuo fufo bi firi mu ba afi ya na wo ba memu hyehyew ekekaw atwa kohim first na nkeso basese utimu se ehi kane no na sole a utimu se emu odin wa kura no ba ma no kura wudun se so mo utimu se yes emu odin but asa nansen aye mre ebi kura de awe ho sem ne mobro wa asem a ewo mu ne se ade no sole ya oye se de nkasa be odi be kwakoye adwuma na asa tun so de okojo so ba obeba no na ade na adwo wo be kenya no a ko aka wiase asem nyina na ontimi mpega ne ho me srew wadawroma edu papa we eye nubra ne habama de ma ne hawa sebe ade no a na so ne ehi afei ekofom na hode na wo mu no efiri mu no e kire wo se when infections how be abade no me srew wadawroma to kanisa no mana pa wi ani animre na onum wi a wo behu se nsuo fufo na eba wodun so epa mienu emu na ekekaw emu na ye opepepe na eya obi a ya woti wo mu no na atwene nyina afiri so we ene kanisa duro ene na ya na me ba me ka kiro se your friend the pain master we pain bi a ya eya obi a ya woti wo widiem ebi ni ba mai na duro no ne dia ye ne se eye ntini ene nompem adwuma ntini ene nompem adwuma ene nti wotie mi anase wo hwemi na wo radio no so a me pacho numbers we ene edidi dwuma wo frɛ na wo question wo hawo bi a wo di atene etime di nkomo wo mo hwe TV na chide wo hwe TV dia ya cho ne kakraka mienu da ho wo frɛ obenya ye me pacho numbers ni 0202 99 09 43 0202 99 09 43 and I said 027 024 7 88 74 36 0247 88 74 36 I am come private numbers bi o ha yem fa tuja nti ye boso a ne yejai me pacho enu nyoma hodo a won saka na o frɛ ye ne a ye no ebedi hu nkomo me pacho hwɛ nyoma hodo a ye edokuro nyoma bi a enkoyie nyoma bi a eha wo no efiri ubamem efiri ubam e pacho entina ho emfo se u debri fom kase me yade ne bekumi kanisa e wo ho ma no wo yi sa pain no e ye ubamem mu efiri ho a no oba o menstrual disorders o menstrual problem o menstrual pain sabe ensuo fufo ne gu ensuo na sabe ma wa ya se ye wo ya eya mi kunu ni wudi e hia wotin kase ensuo no kura ekwa na asamba eya na bibi timi hihyehi timi gu na watin kase obeso na o panty ase adoga na map me pato he nom kanisa kanisa enu a na bedi wakagine mu ade no de tini se ya na masem ne se emema pede ache na enwonwa nso okowale a virgin. Doctor, I mean to an idea na yase bi a be ma pesa ho machi okọ ne yere ho oba ne wo papa senko peso oni ni kunu sia but ono ara ne ma egu no a
ne ferry enti mini wo be ma na mini be ma na ye bo me matimodin ne to da bia enye bo apa yo me yare nanso no adu papa menya nom me srema me awutie me wo amane ne na na e mai wa na na mabonte no mo hye dross o wo ma bia mu nam eti no maduro na style na bai wa ni di uye no ye no ina to be star ni bi ye de ne Holy Ghost star na la walai Holy Ghost star so for mama for star Holy Ghost This is Sompa 93.1. Wuni ma yira ho sama ewu I how ne say insisi wo bi agu ho ensuo fufuo bi firim eya na ya torka eyi sa amaman ade no pampan ewo mu no entwaka enye nti enko yie nti me na say ono woni aduane ade ache so enye say sa aduane no de bi se enu mu no dabi asam bi ho wo de ya ahwe ho na dwene ho nti ko ho ma afie ho enyo yopo afie ho siesie ho na ho sabi ohene bedi ahemfie ho asem a obekọ no na ne sacha ani adupa kanisa tobinum baby bi eto bibidro me pacho enkase ma mo se mesidi meje obentin eye kumase adane heba Kolinak Fredimens anase baby eto aduro okwa obenye bi afi wo nkranya me pacho kokobidia anase ne naboache kepkosufo enko pena heba o coordination junction eho afi wo wo memfa ne se sunyan ne nimpotemu a baby bia yeto aduro okwa obenye bi techimande ye kanten Chichiman, your cantain, the patch of Oba, Benyabi. I feel was a war takwa. One more can never be a to a drew, may slow, Wadama, Bora, Busase Ope Canisa, and only a drum. A babua mo yadiano, any pain, no, sabi ensure a guo, bememua, encoye, or bememum, a munya deni, ne hawa wunya wumuno, entimin to us ye ma honto. We, a ye bibidro, a ye nubrani habama, yatia boasi, a dear fanfidim, asone so, a ye no man who do a babua ma etimia so yadiano, yam fasa bisicapet, any brenti, and mechancho say, we, a ye dra bow, me etu yadiase, ma honto. Nti canisa no, a ye do papa, a ye dra. Ema wa ho de no apomuden no esipi na esita de pain maka kiro se eye ntini no pemu adwuma nti sai wunnim se waposo ya wo ya wachi bremu ya wo ya wachi kese ya wo ya eya otin kese ananse taachew wasi bibi de sasabro ade bi a wunnim se eye pain no ewo widie mu no kanisa etimiye because eye ntini ani no pemu adwuma eno na beboa ma yade ahodo ya wonhunu no na woto nwom se oyade ebeku wo no yade no ntimi nkun because kanisa ewo ho ebema moja ni nso na edu mafurusa na edi mafurusa ni yiye na yaduma na se woda ase nyoma bi nkoyie woda ase sabe wutimu se wankasa ahoden ni ntimi nsisi so yiye no onum kanisa aboa yi pen no afiru mu watumi da na ho na obesore nso na wo ahoden na aye bema wadi mensem wo yo ba obemu atwa yopo na ama wukunu ni wudi ahia wonya atenka papa wonya atenka de ama ne oma hodo a edokoro wo no afiru so me pa choko bowura dosto bia na busa se me pe kanisa eno na onum a ebeboa wo ma yade hodo afiru so ma ho ato enti ko bowura dosto na busa na me no ma no last one na me soro so na me ko me se 0247 887436 0247 887436 and that's 0202 990943 0202 990943 Kanisa Herbal Center any normal edidijuma ohine medasi ohine ni ai neso ohine ma no me ko pay bi pra o anya bi mam se wa so ko pay bi no benya bi we bokrom ye medasi mama dia na mumpebe baby wo ha na ehun se ombetu na omo konti yesre wa wo bokrom estate ni sa area mu ho no airport na bato mesrew ya wo bakrom a kodane heba Mr. Kolinak anasa abidan baby a yetu ndru ko obetu medase yesu ya da se ebusia for Dr. Kanisa titi edro yaje di yaje atum enu hwamoda bia yenim no free tete koi na so kona kwaje odie ye wo birthday baako na ye nkwohwe me nua be ma Alex wo ye adwuma on Kentampo NIB ne yere Madam Rita Osebo nso ya accountant o ye free senior high school ene odina woda eti ye free ni kun Alex enchen Kentampo NIB wo so ne nkwara ni nyina wo mo do ne papa
na wodi na woda yosro nyankropon enhwa no etireta ukun se kosoa ne koso onyame ba na bibia nso enye kama pa nso emfa emma na yegusua yeba no yebenya no sa IBJ na osi wo yenya no we yeba no a Evelyn ne ye baby owo no na yenya egusua e pese ye tie die wo mu pa ansana ye de ho aba ye go computer so agedi ne mra be ba ne yenya no ya obi benya nso a ne free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso ene Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho oposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sabra ene massage ni bia ba fu niama pa ene animdifo ene wo de be miemia kakran ko sisa wonso benya wayaris ana wodia no eye tridi yade malaria typhoid yade ni ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic ana make am for dia mawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokọ wanim kakra won sani faso be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556-244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Nyaminti Benyawayarisa. The glory belongs to you. Jimmy D. Ekwan papa wonsa betumi aka osika a wohia intemgyinafo biara. Wo ZPay so no. Wonsa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so. Asanso edi 10 cedis. Na ya sanso de kasamre apay wo so. You sika wo ZPay agent a eben wo. Netua entity kitwe bi pe. You sika abie biara wo pe a ohaw biara nimu. Se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270#. Na fe wa bo option 7. Na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika. Yen ho no nya wo pe na yeye. Bank for bepon na ZPay mobile money die ye boho abre biara Jimmy D akwanya bebre a akwansidie biara nimu nemum kaise nsise kakra wo ho medi ho ya pao na nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokọ me de heba de me nkobie mu ya kwa abre be kwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omu da soronko nti masichire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofa mu o me dwonso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die anim hwe e wo sofolai ene patase kwantempo no so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wa afei owo takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19. Eni Tabita. Ya pomudini. Ebusia yama ya ho akwa aba edi aba Sompa 93.1 FM Sompa TV Ghana so Facebook baby ya dem live ya ye bo adwuma yanya Evelyn ewa homane so yenko na yenkoti na asem a wode namwe. Hello. Hello, ma. Evelyn, oba fefe na what to say? Na yenya ntie se wo ba ha ko ye no maame no astarte ye niema bi me ba de na asi wada woro ma. Sompa FM. Man pacho Friday ni bueno. Bo hono mo na me friend. Into me picky and
catch me say, the same back, na de me day ni na me find channel na home. Pesa wo bakra na de odi aye ni nyina afa che no na san betena ne nchen. Bacha. Ntimiana me catch me say on no de me go ni be. I'm not best moment. The same meaning in remember all day. Into the car and I'm into Sunday, my poor Sarah come home about the dying. On Christmas, I'm taking call. No, I can't say, maybe you will say, Sompa. Soccer. Now, the back quite police station, I'm a Mary Ann making. Into the back quite a mama action. Yeah, was then the kitchen, and made the new One also ono ba ko ye case ni aba be chiwo nanim guase a wagu no be make sure say wo de won kwa betwa so. Man pata sa no ka chere. E recordo. Man pata say. O phone na ti mi recordo nkoma amudi ni recording da so. Man pata da bi ka we have. Amwon. Wo hia ni asem o ya. Enti e ba sa no de wasa afre bio. If on the on family the mo say o be make sure say me de me kwa betwa so sama me so say me pay. Ba sa ba bi e do kotena inde ho ana wo yi. Sa sister no nya wo basa basa. Sister na ye do akoma no so on how. Bacha dabi. Wodi ye din na tena ho din na ye behunu kwan a yensu awia ye ne ye mpanifo beka na se maame ne se wono wate na ha mu ahwia me so mate me moto mu ahwia se anyina ye maame e ma mpanifo te me mekwankran ho so pa ba ne nada wo be hia ma ene ma 93.1 FM pa maame no so se ye di wo buo ma no na wo watimi afra kwala no dada ne so onsamla we kra cha se wo koya ke bia nko bekun ana obe obibi me se maami we me chire ni nyansa se amena hu se bibi owiase Ghana ha no hu se nipa ne bia ho se wo mo sika no de be ha hiafo adwen Evelyn ma tu di etwa so why ye di na twa so na ye hwedi besi why yo ebusuafo na de amame so we de yes the horses own mouth yes maame no why na adwen say wani ye bedi asie na yeso ye ni bedi asie e de so ma ye ntwa so titi eni agire oku ye eni akra de onfa ni kwatwa so na me na me tena asem no so no wa ma me fa me kwatwa so e me anu me tena asem no so ya me ka asem no me ne ya bedwafo no o me afie kwatwa so me pacho case number 2 no Bashiru Salia. This is 93.1 FM. Pacho Moshe Mayen Fabartivo Prince Abebi complainant. Case number 2. Prince Abebi complainant accused. Do you want to do Nigeria Francis? Wowura Francis dey. Francis na minim. Wowura Francis wa bra no beso. Oh, Sevilla Junction. And now so free na ba he. Me first na me to Sevilla Junction and na dey me wo me krom juso onwe. Court. Order in court. Eja baby o. Mami. Hwe manim. Me o Bible. Me pacho me wo me Bible wa ha me wo Qur'ani ena me wo bodua pede he pacho me pe Bible me korebe yeju sanko ye Kristo ntidi bia Kristo ntini opia wo odidue ewura wutunum eja fansa ni fan page akosoro eye me ababiu Prince Abebiu. Me kura me nsem Bible. Me kura me nsem Bible. Asem wa me kan.
asɛm a mekan no kure trudo na mbeka kontompo ba kokran kan kontompo ba kokra anim mekan onyame boa me Erade boa me God done court Eja Mame anopai ewia yi a wabebo ma unua ba wabebo maboi ede na ejeje wo anopai de boko se brebi atwam na meti Sawia Junction dodo no anim se efrem red ene nipa nso nim se efrem nana sa di ni mienu ti se Sawia Junction fu tie mi a ehwe sompa red na ni nyina mu ne se na misika eda me phone so no wura bi o ha efrem Francis no obie mobile money shop a oye ho adwuma nti ho na ya mi misika ho na me yem bibia nti ma me no ye dey free enti ho no na misika da me phone so na me yese ne me peka bi di ato na ja me de ahwema setenem enti me koye da me ne ka na ne koye that time de no twi ka ankra friend Eric onso Sawia Junction ho me ne koye no sa be na se ja ba bi oni pay a wo kana se me no ye mobile money no Sawia Junction no wo Sawia Junction wa say be furniture shop kese Francis wo Sawia Junction din a wo gbe ade hye wo no mu ni omo Sawia Junction nyina nim Francis wo ye furniture shop wo sa wo mobile money shop wo Sawia Junction ho omu nyina obi anim no enti sabre ne ba sa na me yese ne metoka anti car no na Eric driver nso Sawia Junction na ye nyina call ye ene car una no enti ye di car na no na titi scan 50 million da me phone so afie be mo asem ni 2016 ni esa che anti da me phone so a me kwa akoyi na me de atua car ne ka enti me call ye no na Francis no kire me say ontimi nyi sika no ni nyina ma me ntua car ne ka na am say adan me ntimi hu na o say o de ontimi nyi na am say na obeyi ntamba na o say obeyi ni kakran nansa na am say yo na am dim code number bibia ma no say ni say me na na wo ho na am say na wonyi nto wonyi kakra ma wo wonyi kakra awo no ho na oyi boa no amabeje padua no akwa no wo say abrano brano utimi edi ni padua no fa entity mu sanse se wo ha bebe ni padua ni mu a ekasa kire yen ye ni padua no bibi komu na ene ni padua no fa ekasa kire na yan kasa na ye ma ya dwen koso nti ye ba ha se ye be kakai etiefo ene ahwefo na omotumi ada wo mo so abra ni padua no ebo won kaye pia ye wo ho se ye hwe mema ene maaya de na me pese me di ema di nkomo yi sanse me ye obey me gina ho ema ma nyina me nua ba o hwe me nua ba o tie me no kre eye ba ko pe oba die wani munyam enye bra wafa wo ho na emum wani munyam besipia ewie nkitawodie mu ewo oba ne be ma nkitawodie mu na se utimi esi wo pi wo saa kwan no so abribia no ya na unyi wo edidaso ne ahotoso ewo wasetene unsuro he Dr. Amuzu Abase ema enya ahotoso ene edidaso na onya kokuduro ene wo no mu ekunumu na se wo hokafo entimi ntua na mu yi na yetanya nkra kitinkiti yetanya nkra basa nkra bi wo no mu a eba ya suma ya na nsani na dia ya awerɛho ni se be ma de oba ase bedi nkomo ana se be ma ne oba bedi nkita ho ewo abedi agro wompem na odi emu asem no epia koka nipa otoso miensa broni fe ne third person eba sa no a ehadwe pa yi enu ti na Dr. Amuzu se ene ebeba ni abeboa ma enye oba pani se sebi enkambo ni beba na se nyame bo wo ba no okura ya de ni ye ena wo siesie no nti wo di kote baabi nanso eye ni padua ho akwa no apomudi hwehwem na se abodie mu nyansapem ye se baabi emframa mfa no bibi betimi esi wo no befumle kula mframa mfa ho fumle enti mframa na mfa ho no eye nsempii enu nti wo ye oba wo se ebra no utimi kura ho ni ye enam se nye baabi a utimi prapra ho no nyame dom so utimi kye yade se ye ni aduaba ne mfa na haba ne nsa yade
enti oba sensakraye foforo bia be ka wase ho na se wontimi nni ho nkoma be ka kire Dr. Amuzu se wontumi meka anema ba me sorry afa number no na gibi ene sei oba bi o ho no mu a na se ankasa no enye nika se me ka se enye nika na me kire se bia ensuo bi efifiri na seba ensuo yellow bi fifiri na seba ensuo bi a eba no ya na emka ewachire mema ne bitimi di nkomo wankasa wo ba kra no eto mere bi a wutumi se ya na wase ya wo hene aha wutumi titi wase ne saa niema we ni nyina yade a eba emaase eno dan kyene a oba bi won ma ontiti na se ensuo bi angu no enso onni be ma na ne ho kani kompemu a sɛdeɛ nka bɛrima no pɛ no onya ne saa bɛrima no yɛ ne sɛ owura maa no wado sukɔ ɛha dwen sukɔ deɛ yɛbɛdɔ a yɛtiri difiri aseɛ na kakra nanso bɛrima no bi tumi dɔ sukɔ ma nsuo no ɛtra ma wɔn ɛno yɛ adeɛ bi ɛha dwen paa yie nti woyɛ ɔbaa na wotie me na wohunu sɛ bɛrima bi ba wo ho a nsuo no dɔɔso watamero no ate atomu dodo wohia Dr. Amuzu yɛnka ne pire no ɔmo nte aseɛ ma yɛ misraw nsuo bi egu hɔ sɛ pampan ne wom bayire mu awo de obenya no wadi bayile mu awo enti wobenya Amuzu eba powder we say na wo de afra koko tea anase nsuo de dede ebema pampan e wo hɔ wase a ɛyɛ wo hene nsuo a egu hɔ anase nsuo a ayɛ chaka na befiri hɔ de bia me ka sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ owro wo dross owro wo panty na uhu bibi foforo bi wom na nya dwonso pampan a wo yare ohaw ewo mu wonim sɛ ɛma ne bi te hɔ no mu a sɛ bi so a etiefo masom a omu ni nsa wo nanso bibi timi gigu ne pantim na bi ɛyɛ ne sɛ bi a wo mu ni nsa so bɛkɔ akɔ na bibi ani yade ma wo sanka Amuzu eba powder ibi na ensiesie wonya afafra koko tea anase nsuo de wodi a anopa awia nwumre anopa nwumre eno ano no se nsuo se pampan ni nyina befiri ho de bia meka se nne kane no anananom anase ye maame na ye bo mo pen so no na ne one ne yire bede no ano se o mada nne ensakraya abamu oh entafre abamu wati ase nti se bia ukuru ti se mikuru no pentafre o sa ukura wo yie wo hia draw we say ebeboa amenka ne nyina firi ho mo pentafre mu ntobi ma mo yire nom na o se de me call ba no anko yi ama me efi se de bia no o complain ai ene oba we de na de ne so mesraw ja kasa bebrebe ebi kura be kom kura na be ma na de ni swa ade madamfo bia sem bi o ka chem wose akua na se ato me bo wa ne free toy mesraw wo yo ba na wutie na wo ni mu se be me bia obeba ho bia no na de wati ase akoye se esi na wo wade ni mu ne nam ni nyina firi wo wade ni mu anya ye sito enti wode tuma na wokọ wode tuma na kọ be ma ne ma ho bio afa na ada ne unu abode nyame ma ne mpare wo hia Amuzu V cream eye nku me fa wonya na wode afefa wase eno ano no we enhyehye oba fa ade ehye nkọ wase wote fefa eno ano be ma wase na kan mo akama ema ne bi yusu foreign material bi o mase enti mo say woni ne da first time a na se ebe kwa asenko ba ye wie first ne kwa se kan wo se na ye chaka sei ebe free sa de no efri ho ebe chi ye sha se kopim se ebe wie bibia ba ye kama na mo a mo ne mukunu no da mo ne mema da na kakra no ahoro wase na de ti ro bepa na de henki bepa ni yeyi ni e bepa ho ni e sa de hye no ade ne nya papa se ye papa ye nyi kopim se ebe wie adwuma no wei ene bedi wasama mo ebe ma achisa Amuzu V cream adwuma eye no na afei oba bi won ma odu menopause na tinka yira enye no nko be ma bi se one ne yiri hia obre ansa na ne be ma akonase nya fisa wo ye virgin o chese oba no nsuo bi ama na se be ye tototo be ma ne betimi penetrate oni atinka o se etwa se me ni me kunu dent na me ne da every say be ma na one ne da no adwene bie ni se bi sex ne so enti omo nhia mu no aye dendenden oba hu ni atinka wadroni unya bie beboa wo ebema wanya atinka bema no so tobi ma we se de be ya muhia ebe ya ode na ayo oba ne so de na ama odo no aso enti Amuzu odo nso se na ti eye package ne bo fofofo fa na be ne frɛ na bie mre wo be bia wo bia edi bebre wo ye door to door delivery 0247 776743 0247 776743 yewo kumase tafun hia yeso
Amuzu junction ye wo meme dro e Amuzu 3 rounds wo ho a ebeboa ma atimi ne wo yire ahia wano ene ye wo Amuzu 4 in 1 so ebetimi asawo yade na ma obema no aye yie na aye kama na aye akono na de aye adwuma ezamo de mema sen ne ma sen mu die heba gani over Dr. Amuzu on ma abenya be ye number no eni ene ye de ato TV ni so wutie me already so 0247 776743 challenge so se be matiase a ne be ma emu no ba nso te ase e ne ba na te on de bia oginam kama fa ya ma ebi ntran hwe emre wafo atu ya nso ye giga wu tie ne mai wa no de be sie ni Holy Ghost star ya so for mama for ne de Holy Ghost star na ye mama ya da say ene Amuzu odon so nko basofo kwa GBD kwa hibe makatachie wode kwa hene wo sofo Paul sofo mama premaini ohini adazwa obietio ebusia yankwa eja baby o na say wasisika no obeyi yamawo nansa me pacho nti oyitu a ose me koje no na me amadwene dan se ne setisa de adenti na menye savings and loan na me toka amono tie hwa no so ene me kura no by Holidays Inn ba kesie bi wo Sawia Junction ho enti Holidays Inn ni kunukura madina nim ama wato abobo ya enti mema bank a ube save a usika no ebe kama enti ho no ana ope susu wura bi de susu lady bi edene maame na mkotwa pictures ni ade ana oye bibia maame enti susu krata na wo Francis ho no me so sabre ni midi mate nti no ana me ye nsa ne sa sika no won fa ntwa susu maame na che se de be ya nipa na oba me o meto me fie ana o si you enti watwa bia susu krata no kra wo ha eduru ba bia o se na kwara o ne adwuma dwane enti wa fa mi sika ne sika dwane nti o ntwa biem enti sa asem we no started 2016 na me de coffee kesiem sabre mrante ahene katachiu nyame fa ne kransi yi enti sabre na me de koda no oba na so obetua na besine chese sika no ontua ama afi kura wono me hwe no na sika ne do so nti me ye se ne sika no on fa fama me na me fanya ma de no obusam se na odi ye de na sika no kwhye no de na mpese meka ana mse o me de koto treasure bay na o se treasure bay no na sika ne fa 30 million ana o se treasure bay no emfa so wo musa nti se be ya me fa sika ni nyina ma no na o de be ya adwuma the same time so o be se atwa me susu na ma me ana mse yo no o se ne ho no ano o ka kire na kora o ne ya adwuma se meba o di sika beja no sa 30 million no ho no o ma me that time no ma me 4 million se interest anka me koje no treasure bay no nti menyi wo no na se sa sika na ho no de wo de etwa susu amanti susu krata na wo ha wo twaduru ba bi no no wajaye enti susu krata 2016 wo ha sisi a enti Francis o teminka nana ni sika bedi wo ho no enam de abeda sompa enti me pamcho ma sema am de bae na chese ja usika ekodi ni ho yesen sika no ekodi ni ho na titi sika na 60 million ene watua musen se susu krata no ena yehwe mu a me de me balance aka ho de minim se be 35 na aka ho ni nyina o susu krata na susu krata no a wukotwaaye no hwan na ne din wo so me na me din wo so no hwan de ko bi account no me na me bieye wo de me share lady na sika no hwan na de ma lady no Francis no na otwa ene na uhwe mu a wo susu krata no ma sika wo de ma no no otwa ena mse wo twa duru baabi ena wo ntwa biem nti krata na baabi a wo twa duru ye no ene sika no e wo bank fo no akọ sabre no sansensem ya homa na sabre no pani na chanche na mete enti sansensem ne baaye na homa me yire kura jam se magimi manye sika na mahye no enti me yire jam no na eja enye ho no masem ti asem na mebusa no na wo di sika ne ma Francis na wo di twa susuma nti yenim se susu asemasi ena bra Francis twa bisika yi sika na wo buku no mu no wo hweye no eni sika na wo de ama no no na ye pe
aha ɛrena na meka ba nti saa brɛ deɛ ɛba na ɛnyɛ pɛnti no yareɛ bobɔ me ne adwendwen nti deɛ ɛwɔ mu no meyi hwɛ me ho yareɛ nti me deɛ aka no hɔ no deɛ aka ne hɔ no yɛ deɛ hia deɛ aka no hɔ no sika no a wɔmfa ntwa no wode ma no no a wɔamfa ntwa no ɛno na akɔdi ne hɔ ba deɛ ne hɔ susu krataa mu no deɛ wotwa ma me deɛ wayi wayo mepaakyɛw na wokɔ ne hɔ a no wɔse deɛ yi ɛno an sɛ ɔse nakɔda awia no adwane nti no wontwa biem nti ɛsei no ɔpa kyɛ sɛ sika no wafa di a wontwa from 2016 ɛbɛpem saa berɛ yi na n'adwuma no a wɔyɛ no wagyae mepaakyɛ wɔyɛ a ɔwɔ sɛ wia junction ɔyɛ biribiaa ɔyɛ furniture shop ɔyɛ ne boba modni no ne nyinaa wɔyɛ wɔ sɛ wia junction hɔ asɛm yi deɛ mu ɔwerɛ mu o na kyerɛ sɛ amaadeɛ kora madi nyɛ sɛ gye to me hɔ mepaakyɛ saa na ɛteɛ mede yɛgya yɛnya no na yɛgu so a yɛpu so ahoma na yɛbu sɛ no na mede asɛm wei deɛ mente aseɛ wode ato nnipa binom anim pɛn mepaakyɛ ɔbaa saa no ayi me kurom ni bi kora ɔ ɛfrɛ no frempɔn ne nɔmba kora wɔ asisia mene no ne frempɔn nyinaa ɛkɔtena ase ɔsɛ ɔbɛtua frempɔn so ɔtie mi a ɔsɛ ɔbɛtua ɛbɛpem nnɛ mene frempɔn ne nnipa ɛpɛ bi ka ho ma ɛkɔsi nkonnwa ɛwɔ ne mobile 2016 ti kɔ yɛ sɛ ɔbɛtua ne kakrakra kora ɛti kɔ ntuae mepaakyɛ ɛyɛ saa sɛ nka watua wie no ɔyɛ na adwene sɛ ɔntua na deɛ nti na wo nso papa woyɛ saa mfomsoɔ no sɛ wo yere koraa wɔ hɔ na wosaa no wode krataa kɔgye wɔ bi so ɔno na ntwa susu ma wo no na wo se na mepaakyɛ baabi sɛ wia gyankye hɔ deɛ akwantuo na de m kɔpie hɔ na mebusuani biaa ni hɔ nom nana sɛ wobɛtwa susu a ɛhɔ nkwa ne ɛtwa susu hello Francis Mami Mira ma he ya na mami pacho na ho te sei Mira me pacho ni papa bi e frɛ na ababi o me ni bono odi asɛm bi abɛdan me sɛ 2016 me sɛ na wɔgye wudi ma wɔde sika gya wo sɛ twa susu bi ma no ekɔwi aseɛ no sika ni bi akɔka mbesi na ne nsa nka yɛ na sɛ di asɛm ne tie na sɛ na asɛm no ɛdɛ dodo na me pɛ sɛ su hyɛfa yɛ mu ayi deɛ nka wada woroma wo nso kyerɛ mu kakra kyerɛ yɛn me da se 2016 na wɔka no na me hɔ boy bi a ɔyɛ mobile money mami yɛfrɛ no Michael Opon ɛna nana no deɛ menim no dadaada nsa na Michael no kora bɛyɛ adwuma ma me ɛhɔ a na ɔbɛyi sika ɔbɛsɛndi sika nti anwummerɛ bi na Michael no frɛ me sɛ ɛbanko na n'aba hɔ sɛ ɔde sika bi to ne phone so ɛnam sɛ wadeɛ asase deɛ ɛbɛyɛ dɛ na yɛanya saa e-cash no ama no nti yɛnya nti ɔpɛ a ɔma no yɛ kyena nɔpa na ɔde sika no aba na yɛayɛ ama no ɛna ɔsɛ nana deɛ sɛ ɛyɛ nana nti no ɔne no bɛkasa na wagye sika no ato akyina na yɛpɛ e-cash ayɛ ama no ɛnam sɛ awɛ sɛ ɔne no bɛka na ɔbɛti ne ho ase saa deɛ mene problem nti yɛpɔn na meka kyerɛ sɛ wate ase a wɔde sika no ma ɔse ɛnam sɛ okay ɛnde akyina nɔpa na yɛapɛ e-cash ayɛ ama no ɛna maka no sɛ ɔsɛ ɔde sika no koraa bɛtɔka nti ɔde to ne phone so a ade kyia na nka wasa bɛyi ɛna ɔsɛ sɛ saa deɛ a anɔpa wo mmra nti anɔpa no baeɛ na mesa sɛ na 5,000 na ɔsɛ wode kɔtɔka na ɔse ae ɛna sɛ 5,000 no sɛ sika no koraa nka no a yɛnya e-cash ma wo na wobɛyi ne nnɛ koraa wontumi yi no nyinaa saa time no woyi sika koraa wo phone so a 2,000 na yɛ expensive to 5,000 nti mmɛba sika no koraa mu asa asɛ nti no wopɛ a akɔpɛ kaa no na sika no wɔ ha nom sɛ wonya kaa no a na wabɛgye sika no de akɔtoa ɛna ɔsɛ o kaa no a ɔnya koraa no obi ka kyerɛ sɛ kaa no ɛnyɛ nti mene ne kasa a wɔkyerɛ ka no sɛ saa kaa no deɛ wotɔ a watɔ ha wo ɛndeɛ sɛ yɛ saa deɛ a sɛ sika so so either wode bɛtu bank anaa wobɛtu soso na wode kɔbɔ busi a na woanya sika kakra sɔ so atɔ kaa yɛka ma prɛko onya ka bɛyɛ 10,000 na bɛyɛ 15,000 koraa ɔno no yɛ na wodi mate deɛ na wɔwadi mate agyegye sika na wode tuatua sika no ɛna ɔsɛ saa deɛ na mede ma no koraa deɛ ɛyɛ ɔno ama wɔ ne account nti sɛ mɛtumi aboa no saa kwan no so a ɛnam sɛ wɛ metaa yɛ ma amanfoɔ metifa ko nti ɔmo so book no ba metuma ɔmo nti sɛ wobɛte aseɛ deɛ a ɛndeɛ sista bi a wobɛgye ne soso no mɛfrɛ no na wabɛregister wo
then I'll see you. They are in the part of feature. Everybody and assistant no register no. Now me make a just say, Radia, yen too soon a day 200 cedis. What you are here? And see, until me my column soon now once I can hear me in summer. Bear 3 days now, say another soon two or the iron. Banana by hot say. Say 2 soon 2 million. Never must gonna fund them. Said the no one yet I'm a home. And see, 50-50. And I'll say, 59 there, 200 yen to 200. And I'll say, there be 50. And I'll say, so only Nana, Nekana, if you say Jumadia, and then you'll see a man on a man. A couple of week time. Then I'm a Salam Cassium said, Nana has a scanner idea, Jumano. Yeah, young Faso, Suntino, or maybe if I saw the Canoso. Now say, Laska, I'll see him for 2 small. You say, Pacho Aja Francis, that I'm not Cassan, a war one now, the 2 Susunimano. And Pacho Scana or the Mama Collar near 5,000. One or the ma 1 hour collar or the man. And Pacho, me, family Sacra and Suscano, a collar or the man. Me Pacho Genasonami Musano, Papa Baby, Sicano de man, a collar now the ma or no one, I'm this kind of man, me Minacora. I'm Yacoma or Nacora or boy. Mammy, Ejamitieo. Pacho, me and Yamina May mobile morning, media by Yamina May. And now, or more Mujina Horns and all this kind of buy a crowd, dear dances say, not be no me ho. Not me horns and all this kind of day. Now, Wacolano, Pacho Aja Francis or Freo Catchreo. Or friend me or phones who saw pay cash. Nana, or discover 2 phones. When I'm sad, dear son. By that time, Nebra Ubaya na Krana Jisicano or dear Camusican Honua, Modia Jumano, Sana Mui free Sicanim Namudi Chasunemano. Aye. So we are away. You no, see what this kind of means. What dear Eja Francis, Eja Francis, ye brain into me pacho, papa in the Sikabi or Mexico say calculation there be all because my two mano. I was a susunu dear what ye be. Nebiaka a wo. Now say Wakwala di Usika Jane, Tenutina Sicano Famano, but on Casa Muchresa wouldn't Sakulani di Kai Musika who anamodi Juma. Say one in Tamusika sign a woho, a pacho. I know they are meant to mean calculated because book now. Yo, and the audio Hanti Mami Musano, me pacho. Me pacho dada jina Sonami Musano, a job abuse, Sicasa and one. I mean, Pacho says, I'm sure dear, a Becca 35 million. Mr. Francis was say a Becca 35 million, would you too? Now, who book no more mean to mean Jintu? You not me pacho, Mr. Baby, the book could buy. Me pacho, I was what the book could buy you. Eja Francis, Dabena, ye be say, ye pesi and Usiani Papa Isiana book, book don't lie, not ye unu. Why I be fast why you do not say Sompa 93.1 FM. Calculate book no more dear na. Now come on calculate so be check be so me ho. Yem pesa ye be sadia na uni ho. Ye pesa uni e na ye ntrance ne ye sa calculations no. Mpacho asem we so enya say bia momo ho ni first place or the asem na ba. It doesn't matter. Papa Francis ye penny ye munti why me pa chew. Baby o di ko bia no de o mo ka kire ne say ade na on fa book no mame. To Sunuman or the book no one to a cabin of a for his car. Nasa book was here crana or the abba. It's a person so waha. Nayana, a fidia so cra. A crano, but now the abamuho. Now book no the call take FM, Musliminji book na me to man or maji. Me to an or abeji book so yiska or for ye. I said, would ye anaka or to mano? A book no one me to Guman or Bedia on farm. What did Mr. Francis say? Miss Eja Francis. Mammy. Oh, ye didn't come on Cassa. See, Namisomin Kabi, the Pacho. Say no. Niaba Jamudi and Jamunko. Jempe solution. Nasa de Abaya said the Okansa we are Juma Casio, Seria Johnson. When Nimonyam for the sake of your own integrity. Na asumu jemra da ben abem yeshia. Ni asolve sa issue once and for all, me Pacho. Menya time pa you say Sunday o. De ya nya adwuma Eja Francis se court na ma okrata ka obenya time akọ me pa achew. Ti wo de pe. Ai mami Adwuma
Be who ya enya ban adwuma ye wa adwuma de. Wo ka so obenya time a obenya amayen. Onim asem we me ntia sia say. You dey me call tech. And I'm going to say, make some interest can Mawana or say, there be me casa about me into an intentem. Eja Francis, me pacha enti sabi Eja Francis say, Nantia or do 1990 baby, won't fale, won't lay. Falling in the away. There you. Oh, very good way. Share. Wait, Mumu Muka, third one. Or G book no say, or G book no so. And Untiana. There be, men Casaminti, as I make an assembly. No, dear, yeah, and I am quite anyway. My maybe so, Madame Pacho. Say, may banner, yes, you know the book no mammy. Let me too soon do review or G book no fan by you, my better Matthew Canaman. Want to mean, yes, sir. Want to mean, how Jane, sir. And 3 times. And now, where the yeah, Bejina Mamma. Jane Jina Mamma. Why, yes, 3 times. Mrs. Oko, you can book no movie. It is a say no. So I can't one person soon at Yanisica man and swear. So bet me a Casania force to take a Susumano. A crab now by fast with Yanisica Namano. Very good. Set it can or the Basi and Fantia Sumano. And now, boy, now know this condition in Samayama Cola. Or this canoe or the mimic cannon, Zicanina Joanne. But I know the and Papa because what you have to send is Sika. Never Wamudi Yajuma. To Wakola Johnny, I got nothing to do with him. And he won't answer Jenny Sikamano. Or cast one person sooner than Abe. In fact, so now, no baby citrus can move around besides me or once or beginning Fatuana. And for what do I send Eja Francis, share? Yanabo trade him, our baby, our person would drag it as someone no corner. It's neither here nor there. And what do what does it be? It's a bear mount. Saying in Ibeshia, near Casam, some Paris answer, young fan, a quine for Frosso. Why? Because yet to me say I'm bringing our phone. So I say, in your time, amount, but dear Woyen, Mina Medem, to Yamisi Kamami out in the better to swam, make us a mempa, other air force, Anna. Mammy, I should have been Sikamano. I was so on to me soon be. Very good. Me no want to qua. Oba me home. Me didn't stress. Oba the book. Me qua ko iska bana me the book na bleu. Me who biom. Me tia so di me ba FMA. Say you wuna nka obi ya osa ebe ode. Ah. One msa ha ne betimi aka na sema ma no. Eti wo no ha ewo enum ni dia Mr. Francis. Madam, oni me ni ntokwa. Oni me ni he bia ye. Sompa ntokwa ba sika na che wo mfa ma no. Ti e se da ben na wo de be ma no. Wo mpe susu no. Da ben na no frame your phone so kura bi sam say. Nana na the tia de me se wo frɛ wo se wan frɛ wo ba cho gina so. Eja ba bi o. Kasa kyerɛ no se wo hia wo sika wa. Ah me pa cho Francis. Me hia me sika bi se 2016 no. Ebe pem sa abre no. Identity na fam mi sika mam gidi a minyama o se twa susu no. Me mpe susu bia biem. Me hia mi sika. Me pa cha waja wate wo so hia susu ni bia biem o hia ni sika ni sabe de naka. Me sabe ka ji se me peta na me ba ho ana ye nyina ya tena ase na ka na ono no ji fees ka no na ya calculate. Mate yada ase ntu de ye mfa nto so producer na obekasa. Ni schedule time na e hia wai. Mate. Nyame hira wo. Amen. Ebusia se ya na ye no ansa na frefo bebe mu yankodi dwa akra na ye mra na ye ma epena members mrem we are sipe me na bede me wo mezi mi mpesusu uzi metwa ma wo so eja ayi ababi onso ana baby a wo de ni chi ni so edoso wo kwa e kan we anu aka we no so ya atwere bi a e ha dwen ebusia nya botre obechia ebusia mpacha o asemo yankamfo maigam he me ba ata onu no wasiesie manim fefefe amami na me pata number na me dia amamo ata number nie 0256 692 685 0296 692-685. Baby, I will be a friend now. Oba be sisi when we come. Me shirt here, shemi. If we cast collection, a queer sa touching my toe, and I wash me shirt fe. Ya me ho aye fe no. And no me ni general manager to fia kwa share the cro. Onu so shirt say me pa cho zipay to zipay. And no ni ade ba kwa e betimi age adie. Ni ade ya wato so e nkrato kwan a. Your first one is send this car, omrekra.
ɛno ane sɛ wowɔ app no bi ɛwɔ mobile wallet no so fa phone na dial *270 wo press 1 wa register ɛno mu no wa dial *270 hash wo send sika 1,000 cedis a yɛakyɛw 10 cedis ne aka nso a yɛama 5 cedis wompɛ wei a ɛdeɛ na wopɛ bank yɛapɔn ɛnɛ yɛ memenda yɛanyɛ adwuma bi ani zipe deɛ yɛse gye di mepaakyɛw yɛkamfo miza drink papa ɛde amount 5G kamfo 5G ɛnura nkransa bɛhyɛ papa no mu gye ani no ana wɔn nom wɔmanya hoɔden agyina wɔn nan so papaapa mepaakyɛw manager Daniel 21st clinic ɛwia overseas Bikan supermarket sister sɛ wa abawa post office anomanji mama Esther domnia sumje ane wɔn wɔ nkwanta a watwam wɔ Baptist University no PNC Ventures anomanji taxi station yɛne Charity Hospital Junction di animuhwɛ na Sachi Enterprise asafa binti yɛne VIP di animuhwɛ 0246 270 221 0558 106 348 na ɛne yɛne ɛni nkɔmɔ amuzu ane ɔdɔnso amuzu V cream oba bema wasia wo kama isu egu nyina bekɔ we wase be kama na fe watimi anya tenka na ku ni wahia baabi a wo biada obe delivery amount 0247 776 743 na onso wajibi na efiajo abe ba clinic mami abe ene ye kanfo sickle cell mujamiyade e ma obi tu na wade ye hyeda mami ebe dia haban besa wei ena wo yi fibroid ya onfa se kan etwohania obeyi epilepsy etwere ya de Ibrahim hawo holy heart e be kwa wie kolebu mami abe be tua to kroni nyina tano so patrapa new site frey 0243 345 392 and 0506 460 208 nani eni nkomo traders farm enterprise for the traders charcoal powder dia be dwama so bidie powder black and yellow we frashe one ma wudru bigu nsium overdose bigu nsium cholesterol jejew wani ma twintwam bigu nsium no wani be kama o halitosis pampa wanu a bigu paste ni to na fatwu se wanu msanya hangover ni so bigu nsium no ebetse no kra uyam bubom na ajo ho enye no e ma yefu na ajo se from ubenya bi e wo Freddie Mens Danny Heba Pidan Colin Ak Misty Heba Fred 0243 943 413 Universal Natural Clinic yentini no mpemu adwuma ya boa watu ayem kro typhoid o malaria ni nyina da ye be hye untini mu pa uridie mu pa uno mpemu pa yo wafidie nwanwaso atwi fingu nsuom twa yem ne yem nyina gu mfoni so na ade wani hwebi na wawa unu sampa typhoid am waso udua so ayem kura ami atuatua woni yema no ye be ni nyina ma atonsu S line bonsuom wa ye ben ho 0556 244 102 0200 158 272 Tabita Clinic Tabita asofulai yayi ukuyada siwa yadi ye moja mu hwemu edema prostate ni diabetes ye osofulai ni alignment ni de anum hye diabetes liver any sabu mu yade infections awo mu hawo bema utadua mu hyehye wo usisi ya woja emuka odwe usisi ne ya tofa tumrika kohwe ye ma heba treatment na massage nsu dwagu Madina Firestone Food Bridge hwa ye wo takwa de sunwan freyen 0202 347 647 Kanisa edudada sisi yade Ibrahim hawo Candida gonorrhea bema tadua maye mre wo ba ene mentwa ye wa himfie moja ne bedi afrisani ye na ye eya nanse ne ho ahyehyu ni nyina afiri ho na aboa eye titidudo no a Colinac Misty Apidank Danny Heba ne Freddie Mens Okaishi drug line boache Heba Kobedia Richco Jeff Heba Pene Heba wa sabibiro fie ni bebia ye ton no baseline shops ni nyina so onsabe kabi 21st clinic say we are the sciatica experts enunti yade da so ntini mu twetwenwa fani nyina enkodan doctor Blessed Foster na onhweman ya wa overseas ya ben Alpha Radio and so e wo Kumase Freya 0540
311 311 assemble da so a production line no nie 0244 809 641 ofrɛ ne a yɛbɛba mam sɛ wa 2 minutes asɛm a yɛte hu ehini me da se ye papai na se mi ya ahomete nanso ni nyinaa gina sɛ be Bible say nimdi a me man nimti omafum kwan nimdi a ekwan a na onim kwan ofa so joining yi mobile money eni wono asa dan ne ho beka se wo mpene saa wo penya na ya akwakoye bibi ti say aso ono ano na sebe na dwene nsipo yie wo de no opese odi ni sika esem no ye ena enipa bia nso so me papa bi na ka asem wo se sabi wan yusu wadwene a obi be yusu ama ho na guess obeye no wrongly enunti abrante enu nso hu se sabi ye papa yi won hyede hunu de opese odi sika ne ye papa ene wono so ye businessman to ndo onim de edi sika eye ena wo de fa kwan ne ye se bang no eboka watchman no da bang ni gate ano no so efa no ho ben wona wakofa wakwada na ne ye adwuma enti se wakwada na rokoto wa eno nkyere se me a mimi sika wo no wo de me ba be ka wo sika afra ensesa ne ho eno nti yenua be me Francis yenka ne bebre sanse wonam kwam a wo ba eti se wo beduru ye na ase anache se yatena se ne ahyehyɛ ne ye na agya wo yiri nso ja we sebe menkai wo yawo emma ye chiwade ni se ukuta sika bibi sha ho na wono ne wo na sabi wo pia bonten akogye obi edie obi eni kwa se ogi ni di kura wono na ogi ni di na wo du sika koma no kogye ni di wa bonten a na me ma beda akukum ene na enye adwuma sa ti judge ho nso so asem sebe onso se onso aye yi o no ba no wo bende odi akoshika kokeke oba na ese sika no so de kwadi ani no ano alawo akoba wa fa kwa ai shi dezani mbaka bani kudi nande shi dezani mate ate mele asemene case na case Sompa FM me da so yini me poison nyina na abubomu lack of knowledge ni ma chrochrebu ayayi na meka oba ne de ne kakra oyine ade ma chira ne sa ade no se me wo ho kebi kwa obetimi kura de aya adwuma wo se ma de ya adwuma ye enye den sa obetimi de aye adwuma na odi akwakoma oyonko be ma adi ene na chese wonye papa sebe producer nyenye so oni ska de ho wo wia oni ska ne pepa enipa bebre ne wo wia se omunim sika ne pe but the odi sika ne be ye ene ntoto ya opese ototo odi sika ne toto no na aye problem na me sra ne maka sese ebasa pe animdifo sikamu animdifo ho consultants ye woni pe bia omo so ye sa adwuma no omo enunti no omo ho hwehwe omo ye sa adwuma no na ene omo ntina se enye oyonko ono na ni abere pesika ye ni business na odi akwa no de ene na chese wasem kra odi aye business no afa na ye mfa mane amahu nso ntutuka ye mo a mo kogye nkrofo ne ma na ye ka mo ko bonkrofo abosia na obi wia ne ade a na mo de tutuka no eno nso so ye nya ne saa ewiase ne bibia timisi enti so obi hu mobo so obi ne ma no ode ama o se koton na fa ho mfaso na fa ne sika bra no na nyame mfa saa ma asem si wo ho a eno ye mfa tutuka eno kra de esa nipa na koma kra enti ye stress sika no se ohunu pa bo modern se dia wo de be ye nso so be dey wo be hunu woni hu nim dia pe obi a wo hu nim dia eninti na nyame nso so emamo ahokafo no eninti difo na papa e kura na obi be sendiri sika na ade asa
mane fana de nkofie asemuni o se oni papa ndada awe no anu awe na o se o mre etu o mre so de ne sa de se dia so so ba bi e handle bange kradi sika kona ya tutuma ya jitu sika etu o ja to kra na de cha kradi ma so be benti mpese e be kan no ya be se be kan trum jai pacho on fanis kamre na nyambo a yene ntrase ya de e ka bi wumbia no on fa man judge odawro yo abusua e be bie ahoma no watum lawyer baafo awia bema kokodrufo a onsin so man san wa ham awia wo de hye ekyia wo medofo nyame hyirawo ene sentence MPP baby ami wrai wo bia mekyia wo baafo sentence baafo mekyia wo kwan sonko so na ye ni soade hu no ebebam yewura Dr. Matthew Poku Prempa Santimani da so ane wo de hye ba baby a wo bia santeman edo na maburu na ni dawso obotaye no ebebem amewiase nyina ehunu me pa cha wo mama yemfa frefo enum eja wo ba ye show isu a wawale na sa wo mpranga we fa kopma tade ye de yenyiyim wo ba na ya chonto am se kwagema wo fa obra me fa me course 0554931931 nafa pam apanam na onso oba ni ja obi empe wo adwene nye oyire to adiska kwa mu obi onso obi eja oyire ja wo a wani matwa ka 0554931931 hello me pa chodin baby akase hello me mo juma Maju Sudi baby akase free really Mr. Gravity Koroma Franco my mama juma panso I asked him Kruma perfect Joe hey ko bisi kama kenu sumana zuwa and so I asked him oh but I thought that you know mine you know makase no go so nyabutre nipa bia fon so we ho somebody nim say nka mfa so this kind of come na share and I be basa nka mun se bia konya sa nti yenu ana mamu no ya nyabutre why yes you know what you said ya nyabutre hello ma good afternoon by Madin baby akase free Kodi ni asante atimkrofa yo na mi siam mo bojuma ami kura mo tini agi sipa mu fufu ma na twese mo bojuma na me wan kame ho da ne da o mo lokodro ni o mama kututo o mama wo dosro nko amode bua ga na man onyame won siam fa o ni bi fo ne ma me mu nyina ami siam no nyamo kese ya papa no so onya botre no kana kuma ntune yam e bibia be yeyi e da ma hello you're from baby au kase free I'm pastor from your phone kase free Eastern region Nkoko yeah man no there baba man you run asasa na visa na first not so transfer na nkan no anga tanta so person be tia some government doesn't go be fan man the kwa his ya e katafa management no hinate the katafa chamber so no hinate I don't know so no nka I don't know one kasa fans na katafa chamber you want some year or this kana ma wakala ama wo aduma ra yo ne no apa and na en kwanta mo this kana firm ma o ka so stress kana wan fa ma wan kasa ntia ono edis kana ma kana wo so de kasu swama ama ma dia tu after me sen kasu su di tamzi kama no so starters ma be book me fama book we say me ba kana me na dos man mi me ko ma ba sen so ma ma ba ma da dina me fa ne me o bi kwa sen so be compare na wo that's it nto onche amishra hello Pachodin baby akase free free afa mo juma no ana enu ha fasini no yes e didi kwa de nwa o se ofro ka obebeja adawro ma ejuma me de no senka mo saba ko da ha nka be me de pa yo de enche cry be zoom mo am wa chiri ni na mo de case ni ba be zoom why okay ya damase so maje ya tu hello
Hello. Many anaconda ni ma fa line no so bio. Aboto ase. Nyankopon wishira mo ne madwuma fa amoye. Na 24 hours and be ka se wa ma dwena anye adwuma se bio hu na modua ne bre. Man ya hu se man se bio na agi wo form kakra wo ko be fa so amade yi sika nti onu pese wo de nya sa fa so de the sika ne business. Na man no kwa pese wo we dia from 2016 now se kana be da no ho sa have time o ka so be bu interest amana wa ya won ti bi ntia into one for the boko no one for the 35 and that no one for the money di na ni one person work and say kana me see on one kasa so na the ban eji ye no the ban eji ye no e ko bi e tem so wo di ye business intimacy no company say kama no na so me no maintaining integrity ana odi so me feeling the kasa papa odi ya mention wo kasa ma manage yakupo jira yo hello yan for friend you in Fenchato hello akateno yo yeda say yewo awudadie bi ya maame ye owura George ye bo adodo na friend 40 we free akue broni ho no de aba kosesomoa sene sister owura yi ne ho feyi nyame hira no papa George Kofi ye bo na Kofi ye bo an ye mienu aha ba akue broni na ese wo wishi wi papa nyame hira no ma otiri mu adwen ye papa nyina emrem amen oyema se wa muncha do force mesman ye sore nko me chia me papa ke fam na papa hotel we bia no eno wan frɛ me ama mankodi wan mankodi am mam se wa we dwa fa me ko enyewe ye chia na mpompo so hene eni ajubi eni ashtown fo nyina eni bra dumata Oja friend company waje masem ni nyina kanti no ano ne yapon ma Mary yo ye chia etiefuo nyina ne ahwefo a moje bre na mohwe yen nyame asofo a mohwe ye bompa ye ta ye chi ma mi se wa ya na nyewa o oni ma Mary oni ma mi se wa o ye good se o ye na futuo ne je se nkranche chia wa wie wa watampa Before, so the Ochi Mama see. Any. Sarakoba. Mama, and I have you. And I Sarakoba, I fear your boy. You, papa no. So no. Sarakoba. This is Sompa 93.1. Now, it is Sompa Nkomo na esi adofo mo we abrochire ni Ghana ba bia wiase afa na nyina da magia tumtiti ni adofo mo London na ni US na na ma sapon ba bia wo bia onyame nka ho nyame hira no ma na odom sonko ennom ba bia wo hwe ye bia so ye de asi ye sorry de agodie mfo e ba trase frem ohini ni amakrancha da zo a so for mami premier ni Sompa Nkomo de eye bola order in courts. Yeah.